esinkiti se me yeye se de tie bia me yeye ansa na mewu me yeye de abehwe busua me yeye de ahwe me ba abrabo a yeboyi ebu ho a yempenten kwa abenedie atete amane ohaw kodanna adwendwene ene niema hodo bebre a eba nipa so a na ho yira no ne titiri pa ene se ho kire wo na yakase we de ahia no we de oni kapre hwan wo hia ni tise we ne nyina wonsunsanso na wone fare bai so ye wo ho pomasibre eden no obi ofa niema hodo se mu obaye se nipa medin dia so na ba Kofi Mensa Abrampa mame mu atena se na memu akwaba emra nyansapo kasamfoni so da ne da yetumu hu se nyansapo a na magye so se yesane no badwemmem da no meka kire wo se ye ne abrewa poma di nkomo no na oka ohia enti ebepe bre ne aba abetoa so bosomi openiman akwa awie ya nesa aka be se na awotwe na ni nyina akwa akogu bronya no eye nanu nansen ye di anim ya wo na yedi enipa no bi susu se omo anye sika amfa ni bronya omo ho yira wo ehia wo ene ye ohia ene wo sanse obi a ohia no de kowia ne so obekum ne ho na ofiri wiase abrewa da madam enenso mu atena se ya enenso ho ye de ya da eda no ntoma ya na yi buburuko akosua ne akokoi se da no ofira ye wodi nkosua no mo se ankyeremu adema wo mo no mo ne gye ho papa no kura me kura da na dikan ya na me hunu se saa abe no ye wo ho ntoma ene da no a o kire mu no eda se pa nso enenso ya ma ne yetia se bi eburu enye se ye ni wo mo a ye ne wo be kasa na so ye free se ye den sema hodo bi ba wapono so na wutire mu kirekire mu ma ya ye ne aye ba ye ne nye ho ntiase me ahwefo nso enye ho ntiase ene yegusu edi abrabo mu nkomo se de da no ye bebe di ho nkomo na ene de abrewa ye hwe ohia eni wowu yesi we de mi firi ohiam obi timi kan me de me ye ohia ni nyame bo ye busua no ohia poto me ma me ye hia ni me papa ye hia ni eti ye de ye hia no ebeko wuo wadama ohia no ankasa no ye hwe se de sitie ohia ye de ade me da se won se mpanimfo ye tena se ne ye ka asoma eduru baabi esi nkogu sabrewa ya se hia pa manipa esi panyini dware wi a nsiasa ohia ye frene se ohia no ya ade a emu odu enu nti de nanano trans hwehwe ya wedi hia ise wo pe bibi na enye bia na hia ho hia ade we na nka hia menya ade we na nka hia enso mehu ade we ne na hia se nka benkohwe mentimi enuru ho mfe hia ne nyesika nko a enye sika nko a de se de nka enye hwe abrabo mu asetena opese wo kɔ bia bi kura nka wo tibi kɔ saa da nduru ho no wo hihia wo nam nyina ya oya wo ntimi nsɔre se ye kɔ ne ba bi ye de ka ye kɔ wo ni ka sika wakɔ ebi so kura nka akɔ ho anka be bo wa nsi kakra yi ehia wo ntumi ankɔ ene wo hia na ye ka no so kura ebi mu aso pema ye ho nipa no bi epehia no ma ye ho fiso obi wo adwuma kora da ho ne ho woden wonko ye wonko ti sande be hia enu na afi nu atana hwa na eduru bire bi e woni ahode na ode beko esise di we hia kuturi wisie pa na ato no hia kuturi wisie
saa abrɛ na eduro no wontimi nkɔyɛ adwuma no apesika ɛna ɛne obi a wɔkɔyɛ apɛ bi abrɛ wo sɛ ehia no na yɛ owuo wodi bɛkɔ wuo sɛ Nyankopɔn ne anyo wadom ama obi domfuo bi ɛnso ɛntiri baabi a meso mu kɔ onye obusun wodi bɛkɔ wuo na abrɛwa ohia de bɛkɔ wuo mu no mo wuo na mu yenim so wuo na mu na ehu me ana me kan se wuo ye wu ba enum anka korokora me nso hwe ante ehwe wo se ye wu nso anka wonfa ba ko ni agoro wuo na ehu ana ohia nso wakyere mu sisi a am ye hu se enye sika nko na ehu mpempena de no dɔɔso na ɛno so wahu ne me no ka bom obi a wode ne hia kɔ wuo mu ye hwe tumi ekura wodi hia kɔ wuo mu no ne se eba se wo yade ayare sabia bi kura woni sika ade beko ena ene obi obebo awo awodo obekoro so obi ene obebo asaso na se yare ne de me fa ha obi a ena wo aso wini bi sa abre no so wini ahode ne sa ha bi kura wakote wakasa be posa no manu bi ebebo ame enti we hie ehu wo wu ehu we na kwaye obi a yese wote efan se maye me fie ha me ti he na enwumere na me ne me ma wo ho afi no obi etia mu ba ne nkoda no na ye nkodam ne nkotupun ye ko wura de ne ato no ba me se mu yi mu ye me na me ho kire bi mu ye me na me ho kire me na me ma me panyin no maso no makogina pon ne ki na wo ye hwan ne ye mu ya wo ye mie wo ofiri hina ye mie wo sna na wada woroma me a me sama na wo se bo pa me enti bia me na wo sama wo hu se bo a wo pa wo so hu na ye na me bebie wo so ko ye ti so obi a me ho akire no me woni so mfu obi a abrabo a wutimu no obi ani ho bebo a wo e che se hia wadro wo yo hu bi ni se hia na de ku no eno no sama yan se wo pa mo no oboafo bi ani wa obeje o abrabo bi tumi ka se ohia dono esi me fie me na ye de ye ne ebo hia dono ajeje na fentema obi ampanso no kwasem no se utimi wura fie bi mu sebi eburu wo hwe nkwadaa no maaya ne papafo ne maamefo wo ho a utimi nse fie we die atimpa na wo bi otesa wo fie ni mu de awu wanye yie da ene ode awu ensusuaso be na ebedi akire de ama ne nkirima ne nananom ne ma wagya wo mu wa akire eno no timba se enipa no a wodi wo hia wuye no abusua no a wodam no se badwen ma bi wo hɔ a se sa abrabo a me nana asomasi me wo fa asomasi anam papa bo me nkobo sa abre ne bi me mmani abre maso apedi bia me diwo kakra kra na matimi yenya bibi abebo ankoda yi no na ekoye se obema bi one ne yire ehia ye pa be me no to abe oto me ena okoto bi ofuo mu me enti wokoto abe no abe ba akoko ofom ne kukuo keto abaako ne kese baako wodwe keto no hwe ne ye good ne wo ofre ne yesi yi behwe obal no si ye ne de ye hia tu fami enko se de bi ne ye dia ye ba padi ani abeto me anga media abe no ameto ni sika ne wo me wo be yi ni be me chiri so a wo be man so say ye dia ebeba enye ni be die ne ye de befa say ye dia ebeba wo be yi so de wo ni kuneti be bi nko enne busuan fie wo be fie wa na fie kura no aduane no wo be ni fie wo muna no abesi wo no ma na be ma no se ade busuan panyin no se wo fa nse hunu bi ya mi kunu di bi okoto abe baako je ya kukuyo sisi ase
kɛseɛ wɔ hɔ na ketewa de gold nko a me kunu mi family fie a wɔse daabi ne yɛ dia ɛyɛ dia bɛba wɔse ɛhɛ na mokɔto abɛ no wɔkyerɛ no kwane a wɔfa so ɛkɔ wɔse nya abotre ko akɔma to yi wo de kɔ fie smate ɔbɛyi okɔ fie onu okuna didi awie na yɛte dɛ mu na mpoma no yɛbie ɛhuhuru abusua panyin fa na wɔfa ase no mmienu kaa no ho wɔn kɔɔɛ ne kukuo no wɔn hwɛ wɔn so sɛ wɔdi so yɛmpie nsi nkyɛn ne yɛnyi kɛse no ne wɔn yi kɛse no abusua panyin no ɔno ne wɔfa ase no wɔn bae bɛfie obi ma ha mmaa ma no keka nsɛm no wɔn ma ha na wɔn de kɔhyɛ dan mu yɛbie so a ɛmɔborɔ tisam dan mu hɔ koko kɛse no ade wɔn hwi abusua panyin bia pono afie hɔ obi yɛ team wɔn dwane kɔɛ no so na nka me wɔfa ase wo no kunu mo wɔ kaprɛ yɛ wo kunu akɔhunu gold munya abotre me ho mpɛ yɛ kakra ndi me ho mpɛ sabe hɛ ne adwa wɔn kɔɛ no wɔde ade kɔ kyekyere ketewa no ho mo yɛnkɔ na kyerɛ wɔn ne kunu nyansa pa firi wo tete dɛ mo hɛ ne adwa kyerɛ wɔn bɛhunu sɛ yɛ mpoma no ne ya tu bibi abɛdwo sika na yɛ dɛ mo hɔ me abusua panyin no ne wɔfa ase no sɛ mmɔborɔ no abo wɔ mo ntom firi sɛ ketewa no so yɛ mmɔborɔ te no ɔmo ma akɔbo no wɔfa ayi ne kunu no nso bi sɛ sika sɛ no na yɛ gold afei de hwi ho to bɛma sɛ na die ni a yɛnhwɛ a sika na abere de wɔn so to twene ya na edwan kɔ obey ni kunu boaboa sika nya no kama ade ni wo mo no sabe yo fie ade chia no fa no obey o kɔ abusua panyin hɔ akɔdena sɛ yɛdi sɛ no akɔ fa de bai enti asese asi hɔ nti pɛmɛpɛ sɛ bra ne yɛ nkyɛ o pie fie hɔ obi sa sɛ de wo fa so na si wai fie fo nyina tu ya no gu no so obusua ni fie akɔ oye twitwa ne yɛ pam obey wo be catch say go say bobro na anu abeboye no asaro pa wasan ba ha be pay yahuriye e pa mo be no be okoye say me koye say na me wo fa ku no say me catch you say ade no ye dia yes sabeka enti sa wo kentene wo ho na wa anye wani birefo na so be bo mpa ye say nyankopon hu mo bo a ye djuma won sabeka na wa kentene wo ho afiri hia no ebi kura na wo de akɔhwɛ wabusu abrewa obi wo ho abusua mutumi ka sɛ me di yi ansa na mawu me ye yi ansa na mawu sɛ me nko an na mabusua mu me ye yi afiri wo hia we mu a me ye yi ansa na mawu asɛm yi ansa na wo bi bɛka saa asɛm no no a wo sua hu no bi wo no bu sɛ de wo sitie no bibia wo sinkiti sɛ wo peni ni yie enu nti na kwaye sɛ abirechie no wo dwan enu wo dwan ekura wo mu te ase wo mu mienu ne nam na edi nkomo ni bibia bra no wabasam adanti ama ne so enti no ne de ekoba ne sɛ dako wo mu koda sɔre ya abirechie ni agi wo huru kwesi ya no ehura kwesi ya na ni age na odwa ase abirechie so ya na ahotew ede no wasore na uya unye wo hiani wa wonwene wo hom ya nwene ye die bi wase hwɛ me de ene dae amaso no me ni age papa wase de dae no aso wase ne me so dae na idea enyankopon ana se me hyebire mu mi hunu ne se me ebe kada kurukura mewi a me di hene ne mewu wase hwede wo kire wo brechire no ede no wakeka no wo be di hene ehene di okowia woti ase we ne hene wo be wi ana be di hene wase twehwe wo be hunu se eduru ho a na be hunu nti
Muya na ohine wo kurum ho yade. Enti wo yade ye no ne ekope wodinsini. Wodinsini ba ya wasege sabrechi mu ja. Ena betumi de esi edure na me de aye nana. Nso ya nkwachira brechi le mra. Nso di ya brechi de wo mo twakure hu nyina yi Amerika. Afidi wo nya no ne ye kire no a ya di nya homa iso no no age no mo ba ko se de na mo ha mo otam abrechi na to ko ho. Afidi wo mo kwa no odwaso se wogina ba bi hwe de ye no. Oduru ho no ya brechi wo se ha wodwan wo kai asoma me ka kire wo me ka kire wo da bi se ebe kada kura mewu a medi hinansa na mewu ena eduru ho asoma me kan ye no ena da ho no nti na kire se ahenie no obrekire die no ene obi kon ho ampan so se ahemfo no bi wo ho a yeso ha wo muti apakam kura eswa wo kon ho omutena apakam kura esisi amanfo ti se osiko ho abirichie na eda wo kwabrane ko ho a wodini afi wujasi yi wodi oko na mini mewie ye enti obi timi kentere no ho ewo abusua no mu esinkiti se me yeye sadi etie bia me yeye ansa na mewu me yeye di abehwe abusua me yeye di ahwe me ba sanity se wisinkiti na wo kentere wo ho na wo mo ni bire pa di akuku odura wo beti wo afiri ohia kuturi wisi ame bi kura na na wo so ne bibia ba be fie na ye di bu odin se na asomesi me na asomesi me na asomesi ye wo fa asomesi na odini da busua no wuwu akiri kura na odini da sanity yedim se ohia anya adepa na obi nso mpese ohia beba na so debi nanso betumi akoba se obi besoa wo obi so apese wo de eminyane na nka ehia wo sanse abrewabro nya ya ye bedie ya edi anim nan yo se nanse ya ye bedie yi eye eka obi nko no na nka obi anya sempoa mpo ankota bibi kura amfa ni itisano yanhwa adwene a ewo ne akotiri me betumi akoba se ni susu ye bone na ebedane aba so sa na ye kan ye so pese dua mu mokoku ya edan ba wa so na wo siri wo bi no wonu di wo nsu di wachi inipa ni na mo yi wo bia ni se di enyame si bo no na me ka kire me man me nana no ne se me enamo amanwesem si ya me nkwade mu a yompane a me ne probodi se mo nam na me wo fa gigire mu gigi wo ma me nko sukuu kura na me CPP fo anante na mi sa P4 ye papa be ka ya ai ye huni owo ma me to a na papa je akiridi no fa me de me ko ne kura ase ifi ho ani aba ashsan yan fi ibi ani ikukunsu na me di mu anenra na me ka kire nkwala yi se me nya me ho agigi mu ni sinkiti sapan mu nsu sa bra na me papa e kire mpaninsem wo keka mpaninsem kire yen ni fie de asanteme mu de me nuanom mpanimfo e kan kora no wo kan no wo mu sere no me ka se bibi mi papa ka se ne nana hina wo kosa ne efre ne pa akwadwo me nuanom de sere me nuanom mpanimfo no me no ne me to ne sa na nsesem ehu hia me pa enam de ye mpaninsem mu wi ni se FMB beba bibi beba ami ayi bibia enso ye hase abebu na mde kopi we take FM enam de yi anansesem to aso nyema bibiri sa wo beto ayi hui wo share me so enti no ewiase ade bia udi besi wani so so muden me wo fa no yes ano
ne ma kokɔ aburitie ne ade nso obi ani di ne sɛme wo mu kura biribi wo mu bi ba anti poma ye wo hwa na bo bi di ayi bi be kyerɛ yɛn se maame ni fra petrapa wo mu wa America ne ma mlante ne mi nsa wo mu die ne se bo bi wo so mo se na nya anti poma wo so mo se nya anti poma ba ko se anti poma de ye de okoyi se ba fidie so ma buru kyerɛ ntentam na ye ho no ene ba ko fa phone wo firi wo nia ba e wa petrapa wo mu fi wa wo fro se anti poma o se dia santi me mu hakura ni din ensene ha e na atom wo no ha na ye wo no wo mo ne jejeje di o ba ye be fia be pem aya di o ye di di post yo di wo ho ne fe eni na ni gie e bi a wo bi sa abre no bi ye se akola we se di we si ye se di akola we si ye le me na bra bo ase sa abra bo no eni ekofie sa abra bo no anse die akowie mini na me bete enti me share me sapan mu nsuye no na me ni dwumadi bia enso kakra we ya no ma hwe me ba we no we si ya ma hwe we ni bi we ss do bi ntumi a kusua adwuma we nam so yem sani sebno am papa bi tu me ni mo de kire me ni nyina na kire no ene me papa no akonwi ansa ase obi gi nti we kokan ho asema me gi di kuro no maame ena me de me ba akosi hini wo so enchemi a me kwa akodi me hima me mafrɛ mo no mo abeboa me pia ye beba dodo abra me ba ncha ma odidi twato aba na ya sori so abusu anya support TV so ni mabrewa poma eno poma se de obesi afredu bia na so ye de okofo poma sanity obeje so enti nya support de ye ne no a ene hwebom na nyina ne se ye bepe amamre ne amane bepe fotusem afisem nyansasem adomankomasem ne desem ene nsem ahodododo na ene free no ho enche ne ebedi boronya sabre ehia obi etim pentenkwa se obenya boronya no bi edi oni kapre okofo pomase hyawonsapan mu nsuo sinkete wetaso so de adwuma den ne anie den ebepe bibia to kotokum wa sebi ebru ohia dokoro fie nyagidie onko an ye kwantenkoro na se awrade se onhyira wo na nko abedam ewa abusuanim enti sa wo hwe yen na obetie yen nsem a enye yenum na keka ya na se yetuetu amaso emma fisem ne afutusem ene de mamo abrewa enche yesoso mami enya amawo obi abronya brei ka obi wu a ena obi wu na nka yeto abese no enso senka wuduru ne fie sesi ayi a sabi ebura ho kyere ne ohia nti one ne manyina sabi esam ho a ayareho wo mu hunu de omudi bedi bronya yi wo mu hunu de afi bekwa awieye kura oba no kura wo mpanyin kwa de onya obeku ne ho fa futusem ekomo wo mu ebi ye yahwefo ebi ye yetiefo na enede minimo hia ahwefo eni etiefo a butie nyansapo TV na de me ka kire mu an se enye hyenhye nyina na yiska abrabo mu animia ensiye eni kasa kire pa afutuo pa ne awerekekesem ema onipa so bi ebeye wodefo buronya yi ebeye de me yem se enam yensa pani de edi buronya wi na so bi badwene ho ma no ho me ate na ne babi kura ate wa na akora nso di awereho mamu ni awereho sa momfa adwempa eni akukuduru mompa yensu mfire wo boade se wo ma mo nkwa eni ahoden nyansa ni nimudie na moso momfa enwe naso se buronya yi so medibi onyankoponti medibi
fi se enida so enu Nyankopon na ese a bronya ye di akwa no we de ma mensa mu akonya na fa afishi apansam ekoma adasa na obi apese o che ne bia se e bronya ye dure de ni ye chiachia ya adofo ewiase a ye wo ye ni atamfo adofo ne o ni sa na mebo mpa Yesu firi mi Nyankopon se de wo so ta me kura na wo mamni hu na wiye Nyankopon mamni hu na wiye sara na obi a so mo mpa ye se Nyankopon ma ne tamfo ana wiase ni pe nyine hu na wiye enye wiye ye bone wiye ye pa edi nhira ne nkoso eba nti na me fa wo so na ma chia me babe ma danso abirem be ma kokudufo a wo akomapa wo tema na wo dwene nipa nyina ho wonye pese minkuminya wonye didija na emom wo pese nipa hu ne se wono nso so ye frɛ no danso abirem so ye wo bosome nso a ye frɛ wo danso na be ye nipa no wa birem ya na ye se danso abiam enya abiam eye abirem wa birem pa ena wa nya na mienu bi ko ada nkubi tem no akonya bosome nko se obedanso afiri afoforo mo se obere ta nti me chia me ba danso abiam be ma kokudufo chia no pa me sere nkwane ahoɔdeni nyansa ne nimdie odo ene kroye e ma no wona setenem onchi ai de em se de bronya de me ba e ma no wona setenem boni bia fala kwemu e na aka edi anim onyame nhira no kwese de bi nka na somufu nyina abusia aha na brema kwan na ye di dwumadie no asie ene bronya imu ne ye die abrewa achia ne de meso ma menfa akwanya iso na meso menchia nyansapo TV ahwefo ne atiefo nyina ye fa akwanya iso ama mu nyina mo afihia po afen kometo ya fisese ne da so tenkwam ahoden asika ene animonyam ewom Bishop JK Nkrumah one na sofo mpenimfo Prophet Joseph Apia Kubi Apostle Mechiawo memo afishia panso Bishop memo afishia pa one ho kene Reverend Afuako Asante Prophet nso Mechiawo no ho kene ene Jehovah nisi asafo mani nyina Mechiawo bia afi misi nimpo odem ba wiase na akwa am Apia Kubi Mechiawo nso one anuafo aka ene abusuadom ni nyina Mechiawo nyina afi mia nkasa me maami nimpon amasewa nso ne abusua ofano mu amu nyina afi ne kwa wiye na menchia me cameraman so apia no kwasem afi apia ene na dwumayefo wo mu odo wo mu call set so ye babre wa ho komiamia hodo bebre wono wo madi ne ye afi sese ne nyamiama ye ne nyina ada so tenkom na yatoa so eye adwuma obode ye adom na ode yenkwa ekyeye ne a sa afi mu de yentemi anhia biem ewa afidie iso a afrase yebesan so ahia nyansapo TV so ni mekase nyansapo a na waje so se yesane no badwembem ena me ne apia ene bedi adwuma no abrewa poma enu poma edin de edo so pa ene ene no bedi enkomo obade ye adom na ode yenkwa kyeye na yebesan ahia makra kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsane ye fa nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame